Aha eye twi adesua dwumadi eso. Medin de Nana Emisa Ayim. Meredi dwumadi ho chiame. Ene yebedi enkomo. Yebehwe nsɛmfua bi ne Borɔfo nkyerɛase ama aboayen. Eno na ma me no ahyia sabri. Ansa na yɛbɛkɔ dwumadi ne so no, wonim sɛ merenya wo saa mema be baako na afei yato yaso. Mpanyini se abofra bɔ enwaw na ɔmmɔ akyekyere. Abofra bɔ enwaw na ɔmmɔ akyekyere. Eno ne ba mede ema na yato adwumadi ne so no. Sɛnea ne mekae no, yɛrehwɛ nsɛmfua bi ne Borɔfo nkyerɛase. Eyi ɛhyɛ ɔkasamra ase. Ɔkasamra nankasa ɛyɛ grammar. Ɔkasamra no ɛyɛ grammar. Yɛhyɛ de fi ɛyɛ asɛmfua. Asɛmfua ɛyɛ word. Asɛmfua yɛ word. Nsɛmfua bɛma yɛn words. Nsɛmfua ɛyɛ words. Yɛnkɔ ɔkasamu sentence. Ɔkasamu sentence. Ɔkasamu tietia ɛyɛ simple sentence. Ɔkasamu tietia simple sentence. Ɔkasamu tenten ɛyɛ compound sentence. Ɔkasamu tenten compound sentence. Ufi honomu a ni yɛkɔ ɔkasamufa titiriw. Ɔkasamufa titiriw ɛyɛ main clause. Main clause. Ɔkasamufa titiriw main clause. Ɔkasamufa kumaa ɛyɛ subordinate clause. Ɔkasamufa kumaa subordinate clause. Ɔkasasin ɛyɛ phrase. Ɔkasasin ɛyɛ phrase. Yɛbɛsan so ahyia na yɛde foforo abrɛw. Aha ɛyɛ learn sua twi. Medin de Nana Emisa Ayim. Macau.